Theophilus Annan nie. Sɛ wopɛ the best media school in Ghana deɛ a, ɛyɛ Too Much Multimedia College. Ɛfiri sɛ ɛba no equipment apapa, akyerɛkyerɛfoɔ a wɔakwadare wɔ adesua mu, ɛne air conditioned room deɛ a, tititi ɛba no media law, advertising, camera handling, ɛna marketing deɛ a, ɛnneɛ na ɛyɛ hɔ ara. Location no wɔ Abɛka Free Park Junction. Fa number no a ɛgu aseɛ no na wo ankasa frɛ. Mɛma obi annaadaa wo anaa mɛma obi nka sɛ mefrɛ ama wo. Wankasa frɛ na bɛte deɛ ɛwɔ mu. Ɛnnɛ da yi, yɛde yɛn ani kɔpue mu wɔ Wassa Dwoabo hɔnom a awerɛhosɛm akɔ akɔpue mu no ne sɛ, ɛɛ gold buyer bi ana kyerɛ sɛ nsɛmmɔnedifoɔ no biara akɔ akɔpue ne so a kyerɛ sɛ wɔaku no yayaaya ayi no afiri ɛyɛ ɔteasefoɔ asase so. Na nsɛm no mu nkyerɛmu no, sɛ wotie mu yie paa wobɛhu sɛ yɛde too dwa sɛ ɛyɛ saa gold buyer no wakɔ akɔtɔ ɛyɛ gold yi bi ana kyerɛ sɛ ɔde ɛrekɔ fie na ɛhwɛ a ne sɛ kyerɛ sɛ nipa bɔnefoɔ yi bi akɔ akɔpie no so a kyerɛ sɛ ɔmo demand sɛ gold no ekurakura no no ɔmfa ɛma ɛyɛ ɔmo. Na nsɛm no mu nkyerɛmu no nyinaa ɛkyerɛ sɛ saa nkurɔfo yi a ɔmo kɔtu hyɛɛ ɛyɛ papa yi so no, ɔmo nsusu sɛ ɛɛ papa yi anaasɛ nkurɔfo no ankasa ankasa ɔmo nim papa no anaa mpo sɛ ebia na ɔmo yɛ area mufoɔ no bi anaasɛ n'adwuma mufoɔ no bi ana ɔyɛ den wɔde ɔmo akɔpue no so ɔmo ku no no. Na yɛbisa yɛhu nea baabi a nkurɔfo no efiri baeɛ, because yɛtie ɛyɛ nsɛm no mu a, wotumi hu sɛ sɛnea nkurɔfo no nya information ɛyɛ papa no nneɛma ekura no ɛne ɛfrɛ ne sɛ nneɛma ɛwɔ ne dan mu ɛne ho keka ho nyinaa, ne sika ɛne the kind of gold a ekura ne nyinaa. Ɛno na ma afoforɔ no esusu sɛ saa afoɔ yi ɛbɛyɛ areafoɔ anaasɛ nkurɔfoɔ a papa no ɛne ɔmo edi dwuma. Na asɛm no mu nyinaa, wotie mu bio ma wobɛhu sɛ ɛno nkɔda nkyɛn no, yɛnya ne nteɛ sɛ ɛyɛ papa bi a yɛsusu sɛ ɔyɛ sɔfoɔ a kyerɛ sɛ ɔno nso abere a akɔnfoɔ no edi papa no eku no no, ne yere n'akyi ɛkɔpie fie a kyerɛ sɛ ɔmo kyekyekyekyere nneɛma a na na ɔmo pɛ sɛ ɔmo nsa ɛka no, ɔmo nsa ka ewie na ɔmo pie no, ɔmo hu sɛ kyerɛ sɛ sɔfoɔ bi ɛnam hɔ a ɔno nso ɛyɛ ne kɔɔ na ɛtɔ akɔnfoɔ no mu sɛ saa asɔfo no ebia no ehu nea ɛkɔ soɔ. Nti no ebia na polisifoɔ ana asɔfoɔ no ɛfrɛ ɔmo no, nti ɛna ɛnam ɔno nso so ana ɛyɛ akɔnfoɔ no nso eku ɛyɛ saa asɔfo no nso yɛ yaaya. Na asɔfoɔ no deɛ, yɛka ɔno nso da mu one hour ansa na ɔno nso efi ɛyɛ ɔteasefoɔ asase ɛso. Adɔfoɔ, asɛm ne nkyɛnmu ɛwɔ hɔ. Yɛn nkɔnkɔ gye na ɛbaa nea aka no nyame so. Adwo a ade bɛkye nnɛ yi na esi wɔ Wassa Dwoabo. Ɛbi sɛ Wassa Dwoabo ɛyɛ kuro a ɛnso biara saa. Ɔmo a ɔmo nim Amenfi Central yie no deɛ, but ɛyɛ mining area a ɛm sɛ ɛhɔ ɛhye kakra. Eduru Yawada ɛɛ ɔmo frɛ no breaking day, ɔmo nkɔ adwuma wɔ hɔ, nti ɛne Yawada si woba ha a, ɛha yɛ mmienu. Ɛnura bɛɛ 10:30 anadwo ɛna buyer bi a ɔyɛ popular wɔ ha paa, ɔtɔ gold, yɛfrɛ Bayadu. Bayadu ɛnura duru Dwabo area ha, obiara de frɛ no, wapɔn afiri ne shop. Bayadu ne phone na ɛda Facebook sɛ yɛ a wɔhyɛ specs no, wɔhyɛ coat red. Well, ɛtiɛfoɔ ndwa ne mu wɔ Facebook. Bayadu ne phone ɛda Facebook sisi a, yeah. Ɔne ne yere duru fie a ɔsi afiri ne kaa mu ara na akorɔmfoyɛfoɔ to hyɛ ne so sɛ ɔmomfa ne gold ne ne sika ɛwɔ ne ho nyinaa ma no. In fact, according to ne yere no, ɛkyerɛ sɛ ne kunu kaa sɛ sika bi ne ho, nti nka ɔto gate ne mu asan amove kaa no, ɛhɔ ara na etuo sumyɛ, nti ɔmo ne na anyiyi mpo bɛyɛ 10 seconds mpo, nti ɔmo shoot no wɔ hɔ ara ma atɔyi mu a na ofiri mu ɛwɔ ne yere ani so. Ɛna ɔmo de tuo no san sisi ne yere so sɛ ɔmmie pono no, ɛma ne yere kɔ pono no. Ne yere deɛ, ɔyɛ sɛ nka ɔne ɔmo ham kakra because ɔmo anya kun ne kunu no deɛ a ɔmo kunu ɔno nso a sɛnea ɔne ɔmo nyinaa kɔ, nti ne deɛ nyinaa no sɛ yɛ kurom, nti nka oyii a ka ebia na nipa ate aba kurom no nso, obiara te tuo no ayi sound no, but na ɔmo nim baabi efire ɛne adekora a etuo no kyerɛ. Na Bayadu ne ne yere, baabi a wɔte no, ɛyɛ kurom pɔten anaa bi a kurotia baabi? Ɛyɛ kurom, kurom ankasa. Nti ayɔrɔfosɛm ɛsan toa so bio mu mpo ne sɛ wɔn di ne yere n'akyi ama ne kyerɛ mu sika bi a ɛwɔ hɔ biara yiyi ne nyinaa within bɛyɛ 4 minutes ne deɛ na nea wɔn bɛfa bi wɔn afa awie. Nti wɔn fa wie yɛ wɔn yɛ sɛ wɔn move no, ɛyɛ 12 Apostolic Church a yɛfrɛ Nakaba sɔfo panin a ɔno nso wɔ hɔ, ɔyɛ aberanteɛ a ɔno nso ne din no na awia me kakra. A wɔn yɛ ne kɔ nti wɔn bɛto wɔn nso wɔn fi sɛ ohun deɛ ɛkɔ so a ebi ɔfrɛ ɔfrɛ polisifoɔ yee nti ɔno mpo deɛ wɔn amɛn ne koraa na wɔn nso gu ne ne yam tuo yee a ɔno nso ɔno deɛ wanto nananom wɔ hɔ abɛɛ after one hour wɔn bɛduru sɛ yɛbɛkwae Dr. Afriyie hospital hɔ no na ɔno nso firi mu a wɔn mmienu wɔn de wɔn akɔ ayi a wɔn de wɔn kɔ akɔgu wɔn akyire wɔ sɛhwi anwea so a ɛyɛ awerɛhosɛm kɛseɛ asi wɔ Asadwaboa. Mm. Mm. Ɛkyɛ sɛ wohwɛ Facebook a Bayɛdu ɛna wagye ne red jacket a wahyɛ ne kyikyi kama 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 wɔmfiri mu ɛɛ abere a ɔte aseɛ no na afei nso so wobɛhunu yɛde ne du ayaresabea no wɔda stretcher so na yɛretwe no a ɛde ne ɛkorɔ na ebiem nso so wɔda hɔnom a wahyɛ no red t-shirt a ɛm sɛ saa berɛ no deɛ ne tuo no aka no ma na firi mu a ne sa asɛm no a a a a a a awerɛho ah me nua ɛɛ sei na ɛbɛkɔ deɛ a na yɛ sɛ Ghana ni biara kɔda koraa gye sɛ onya banbɔfo o Cos anwummerɛ a ɛnyɛ kuro kɛseɛ mu a yɛsɛ ebi a robbers akɔto ahyɛ obi so a yɛn yɛn kuro nketewa yi mu a ɛneɛ ɛɛ yɛnim sɛ ha mo deɛ nka asomdwie wɔ ha ɛfa in terms of security deɛ nka bibi saa mma ɛɛ wɔn mu bi anya ntɔkwa kurɔnfoɔ deɛ nka ɔba ofie na ɔbɛwia wo a deɛ ɛnim sɛ wo a wobɛwia wo no ɛde ɔawia wo nyinaa wia bi a wo ne ne ham so no ne bi a Ɔbɛyɛ. Na wei deɛ wɔnnya mpo mfaa wo biribiara no na wadi kan ahwutu ma wahu sɛ n'ani abere. Na sɛ baabi a Ghana akɔ no deɛ eh, ɔfa yɛsrɛ ɛbanbɔfoɔ no. Seesei a nim sɛ asɛm no abɛdi Sahwibɛkwae, wɔhyɛ Sahwibɛkwae Police District ase a wɔyɛ nhwehwɛmu. Na kakra a yɛte firi mu bio nso ne sɛ, Nnora, ne yere baa mpaebɔ wɔ Sehwibɛkwae ɛna ɔbɛgyee sika ɛfiri Sehwibɛkwae brɛɛ ne kunu. Nti either sɛ Sehwibɛkwae no obi dii n'akyi because wotietie nsɛm na ɛkɔ so na. But sɛ wo se ɛno ano nso so ɔtɔ gold bi nti ɛm sɛ ɛno nso so nkurɔfoɔ hui anaa mboa? Wɔn hui ne ne ɛɛ nsɛm kakra etie firi ne yere no hɔ sɛ ɛɛ. Ne yere bɛgyee sika ɛna gold a wɔayɛ kyɛ sɛ wɔtumi kaa ne nyinaa kyerɛ ne yere sɛ sika sei ɛwɔ hɔ fa bra ɛɛ gold sei ɔsɛ seven blaze bi a ɛno no wɔayɛ ho adwuma nyinaa wie no mm. ɛna wɔn kan ɛna ada gold nso a. ama ama ɔbɛsi no tu din sɛ seven blaze na ɛwɔ hɔ no fa bra. nti na sɛ wotu sɛ insider paa wɔ hɔ. Mm. Ada sɛ ɔba adwuma mu hɔ ana obi ɔbɛn wɔn paa nti ɛyɛ area guys anaasɛ wɔn a wɔn bɛnbɛn mu ara bi ɛna yɛ me me de me hu ne sɛ wɔn ka ho bi a wɔn de bɛbɔ ɔsɛ yi and according to the wife mpo ɔse wɔhwɛ ɛɛ mmeranteɛ baa hɔ na wɔn size sa ɔnye ne sɛ gya 20 years plus kura bi wɔn bɛdu nso wɔn susa. Wɔn yɛ young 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 guys hmm. nko ara hmm. a wɔn tutu ekura a wɔn de ebedi saa ahurukasɛm yi wei. Okay, Michael, mo gye di sɛ asɛm no akɔdi apolisifoɔ nsɛm ɛma wɔn afi asɛ yi. Hmm. Wei deɛ akɔ akɔyɛ awerɛwɔsɛm paa ana akokɔ pie mu wɔ ɛyɛ wasa dwabɔ hɔnom emu report ɛna ɛde aba bɛso mu na meto asɛm no so ana meka mo sɛ ɔkyɛ herbal center ɔmo ne dwumakuo a ɔmo afa ɛyɛ dwumadie nyinaa Yɛde brɛ mo wɔ Too Much GH no ɛho ka. Ɔkyɛ adeɛ Herbal Center ɛbisa sɛ ɛdeɛn paa na ɛyɛ ɔhaw? Sɛ ɛyɛ sunsum yareɛ, sɛ ɛyɛ honam ani yareɛ, ɔse frɛ no. Ɛnyɛ adeɛ a wode ɔhaw no ɛbɛsan nso akɔ fie da, dabi, na mmom adanseɛ na wode bɛkɔ. Frɛ no na ɔbɛgye wo so, ɔde sedeɛ na ɛbɛgye wo so. Wohwehwɛ n'akyi akwan deɛ na meka wo sɛ na kakye bi wɔ Dansoman, banko so wɔ Tamale. Adɔfoɔ yɛtua ɛyɛ nnɛ msɛm a na ɛyɛ sɛ waa woteeɛ no waa wahu. Sɛ nea ɛkɔpue mu wɔ ɛyɛ Dwoabɔ hɔnom, wɔ Asa Dwoabɔ hɔnom, ɛno no no awerɛhosɛm pa ara na ɛkɔkɔpue mu wɔ hɔ. Na polisifoɔ deɛ, seesei ade yi, wɔayɛ, wɔatu ho nammɔn akɔ akɔpue mu agye sɛ ɛmu report ne ɛmu information nyinaa wɔregyegye na wɔde aba abɛsom yɛn. Akyire, deɛ ɛbɛka nyinaa, monkae sɛ too much yɛ gya ha nea ana mobɛnya ne nyinaa wɔ yɛbɛba abɛsom mo kamakama wɔ hanom sei. Wɔde nkyerɛ ɛfa nsɛm no ho na wɔatwerɛ wɔ yɛn comment section no mu ama yɛn. Wowie a mama wo werɛ mfi sɛ wobɛ like, woahyɛ na woasan nso amia notification bell no sɛnea daa daa yɛ posti wɔ hanom nti a wɔn nso wo nsa bɛka bi na wohu nea ɛkɔ so wɔ yɛn man mu ne wiase mu afa no nyinaa. Me a mede ɛnnɛ nsɛm yi ɛbɛso mo mede yi ɛne Akua Broni. Dasɛ nnɛ nso yɛbɛsan so ahyia bio makram.